Adom Trotro ababe piemu ewo 37 station na ne oba taxi rank one ne mijina na ye bisa se obe ware a obe pese wo ne wo ho kafo ebe ye DNA test ansana wako akwaware ana entimi ne me mame eti ha ide ye ba biso mo nsem ba ko mienu e de account mame obe DNA ansana waware me ka me nko anka obi anya bisa be ya obe hu ba bi a wugina se bi anipa no kra bi a na ye obusuani na wunnim nti sa wo ye na nka wo hu bibia na nka ja wo kwa no wo ye mo nhihye na nka wo hu bibia ma enkofa problem bia ma nka ye pa me de nka ye ma me pa eye me da ase e fla maku ya ma asi me firi twu fanyeman yo mami wo nso e pa twa me nso sa nka te se wo hwehwem se bia ware no ne koye den sa wo hwehwem no wo kwa ono na ma nkofo kwa ware no ma san aba nte te se wo hwehwem wo kwa na wa akotena aware na ase me nko asa na te se me ye ma adwen mami wo nso me pacho ai minsu se ye ya eye because ebia na nipa no ye obusuani wusu a wonim se nipa no ye obusuani nti se mu ya ebeboa anka ebeboa ye pa me pacho minsu madwene se ebia na aware no na ope na ukoye na nipa no ye wunua nti o meka se o ma wonware nti se wanka ye bibia ande na wale ne se wo wale na wale akọ nti se e kire bi na se mu kodwiri fie na se so ye onua dia on ye se nya onua so dia ana na mafamu sa na mukọ nti me so ma adwen kire no no wuti wo de wo ba wale ne so nko hwehwem me de me wale me nko hwehwem so nim se moja France oh moja fra ho de ba obi nim poche se moja France no ye nti we de mimi nim na se me ya boni bi anim uremu wie na afa ya si jaa ne nso no so be de oh minja no ebia ne yenti kuro nim wo nti ebia jaa ne de ntimi mba so kuro nim na ebia yentimi nko ho biom obekokora me medi nkan akọ ansa na me kura di nkan akọ nti no okay mame ze si ane ono ne de no nti amfa se wonso se si ai DNA we anya nkoye esi ani pai aba beye ukunu one na wo awie asem bi se no san na besifaaye ni ye oh odon ti ebe mi ya se mawale minua bema ba esanse mojafra nti minini bejai min toso enware se mi hu se oye minua mejai mame onso ye mom se mo ba yankanka na o de se bu anu makohia wa kwantuom bia ngo mu hwehwa no obi anim ne ho bia wetina no makohia wa kwantuom enti o mu kohia na ba ne sa ya na ha adwen nti se nka o mu dinka akoye sa nso a enka ye pa mo mi fa o de atwa to me so sa na te che se wo hwehwem na sa wo ne nipa no wo mma wontimi nja aware no ano ne se mo ye mo ho ade ne ye na maten ho hwe nkwala no ntimi nja aware ne bio ene na ebusuafo se na ye maame mo ka Adom Trotro no ha ena brebe makwan ne ade ne nyina esie nti DNA no omo so omo do musu se eye se obaba akoye esan so omo mpese mojafra bia ebeba Trotro na ni Trotro station wa taxi station nti taxi no ayema e ko osu driver na bet na se e beje so sen awe